do bad boy de my be pain. Yes, I see the yes, yen twimi die. Aha, bet ye giant tem cry. No. Where they? Yeah, when you check me. You want no? Meme die, any ne yanka menye tattoo. To me, near me mahuno no, obi wo hono ma ebi eni kura no wanyini sene me by tattoo e wono ho nanije ogusu ye bi ye dey e ka ho. Efie kwa ye timi frɛ me sɛ wo so betena mu bi. Kyerɛ wa adwene. Ba be ye fie panyini. Sɛ nyɛ sɛ me ye producer ɛna me wo adwuma we mu. Ɛna nka me ye bibi foforo. Ana sɛ me nam fom baabi na obehu sɛ tattoo gu me ho e wɔ ne obedwena fra me ho. Wa won't to stop papa bia no e a wodi fi na no ama wodi a wodi wo se wa draw wo ho no e dia adwen na wo se adwen fa wo na me produce Akabenezer chichiku mu ne si confirm mu ne 3940 omo adwuma na me ye ha jino Sister! Hey! I got sister! Hey! Black, you mean catch me back? Odone de ne sese won fa wunyina yi a ne ho nto no. Be kai se me ko timi frɛ me Marcus. Aya sɔre ahomache bompae. No ono no na yi wadwene wo ho afrɛ wo se sɔre bompae. Ye koye adwuma timi ka se Marcus. Ye nja adwuma no. Se wanti na no asɛm se ye nya na wo koye a bibi betimi asi. Ai, ado wani ana. Minim bet okay ye ho owani Dia ne Savannah Safo. Me kan fu Jude TV. Amo bibia Canada ha de no a na hwede gye ani. Ho na be hu no ma papa. Ene nsam papa. Ene gesam a ekoso. Dodo na afre bi busa me se da bɛn na me de Marcus beba me channel yi so mo amunim ne de mo hu no wadi sini twachi ache ye ena me ba twetwe nkomo afa na brabo ho ba bia onama enne wo beduru sei se ni ana ahwe me channel me se subscribe channel me mame the fan notification bell to all some the next video bia to na wonsa atumi aka Two gay you power. Wait, so madam. Madam, me a doctor. Tell me why me a doctor. Hey, bra. Many me yes sir. Where they? Yeah, when you check me. You want no? It will do seven bottle. Maybe never why playing bottle. So for them 20 million. My chairman has need a minister of your. So, she am pass in your South of when you bro. Man, some guy. No, what you bro? I need to Artigiano. My 80% go police station. What did they catch you? That time they no credit me ground na dey lie. Enya me dia. I say get neighbor. I am be ground say me ground na me dia friend. Ohene. Na no so ayira me pe car no. Enya say me ni. Won wa wi car no. What do you say? Me safo Teresa Marcus. Jude. Super nie. Super. I dey be say. Why you serious be say? Oh, atina ujira camera ma say when you bring who be say there. They say bro there that's a physical say when you dey no personal bi na wo boni akọ left and right. Adey. Ade ne de wo ya o so yi ni yi. Na eyefe. So na e make sure no. Ha, se ne wo be ye no. Enye usuban bete yirua ye de ayede ye de amawo nti se ye de amawo nko ade ya wo se wo ye de wo ye ma ne ye kama so wanya ama na anye kama de wo ye na enya amanfo fewu nti wo se wo ye ma ne ye kama ena adwuma no ni nyina na wo serious na wo de ye adwuma no key ni nyina no Are wo boutique bu adwuma na because on tare shim na different mini boutique e wo ba bia but me ankasa me active kra no na me obi a me pe la shedada ti ubekumi anopa wi anwumre kra no
still la lie no because the producer be gina chira menhwe but obi o timi actually lifestyle ni the way I say untali shemu tie umi epo wu shemu a ebeboa so debi actually to why we say actually odi fa ba ku bi fam yem fa won to boga part bi ni twa ba ku bi tie o say mi twa ba ku wi a esimi ntwa biem because obi o awu twa na na omo sere because that time no wonya ade ntina say ama ferry ewum timi ma mentari shemu no ma me dada mi sasi nchina mo fa me nto ade na me nye de bi ntwa so say me an kakra fedi am for actually oba animu na o swag ne the way o structure city no dey o lie no to be so do o ha o timbe ma comment we dey say the lie ne te say be na nyakon obi o timbe ka kwame ogusu ansa bet ni nyina no enka momu nyina no say ye kwame ogusu ansa o be na nyakon say ye me am die o ebiaye but me dey me hu ni say me am lie and am nam so because me dey me hu dey me hu say wa lie because the way I see acting no e no mu ni na na nkofo abobo mu di na no but that nya kuna say ho kakra bi but e wa lie dey me hu no me am lie enye be na nya because me hwe be na nya kuna me hwe me lie na me hu ni say me lie no e different thing be na nya kuna lie no say obeka bi abe na nya kuna e say ba utimi say enye say bi a me ka e dey atu me hu na ba utimi say swag kakra bi won ba na nya lie no entisa so on ye me cho no ye me lie no ye lie bi a wo dem beko bi a ye beko lie bi a wo beko bi a say ye beko no gato tattoo ni free fan dem bi na ba wadwum za Jude tattoo no ye time na ye de ye tattoo no na tattoo enye common hu bi a wa tattoo a wudi buo ye de e de ma no cause na ye yiswa na tattoo sem no e sha ase se eba metima ka se tafo pankro no na me nipa bi fra America ba onu na ye obi a na wo tattoo machine na wo ye tattoo ana ne boarding enye ne ya tattoo obi a timi fa machine bi a de ye eyi no tina ne boarding bet onu na ye tattoo no de ye de e de ma me bet eni ne ya Jude kamenya tattoo because e be through stage bi amanu me ho say en fata me say kameye sa because e say ni yanyinyini ya adwene na through stage bi a yenye nkwada bi na neoma bi say no en fata bet yenya ya awie bibie no a ye ne be de e be yi mentina gato bia do bad boy de my be pen na enye krono enye ntokwa enye awudisem na emum say yenka ne say bia ye sha ase de ye say yentwim de bet ye jai ne ntem kra no kra ne de ho anu aye de no aka mi jai da kra ansana ye hu say na abrabo ye de etie ene be tina ase eni ne ya nkata tattoo no kawonye edi be ntia Jude me de to me ni me mahu no obi wo honom a ebi nei kura no wanyini sene me ba tattoo e wo no nani je ogusu ye bi ye de e ka ho but mimi mom no mimi de yenti ameka say me koye no nka ma adwene mu da na se manyini me ye mature that te se ene ya me wuma nka me nya tattoo no yetiti me fie e nkrabo ne sem na de me kokopie honom but me sorry na ma adwene mu do ya me hunu se no se no mabaye panyini abusua bi ani wo me so fie kwa ye timi frɛ me se wo so betena mu bi kyerɛ wa adwene mabaye fie panyini ohun ne me cho yete tattoo ho abakosem se kane na adonkofo ye hye wo ho nso se ebi a we efre busua wemtie mark bi ana din bi a ya twere gu no hu ne hu ne se research awa ba ya hunu no na me mahunu no for now no ne me mahunu no Ohola me ohola. Oh, okay. Madam from my friend Marcus. Marcus, my wife ni.
ɛna me nea me ka no enyi sɛ bi a ɛyɛ saa research na me ya hu ne sɛ kane no na yɛ de hyɛ enkoa nso ɔhu nea me kyerɛ me de ɛne ne yɛ anka me nyɛ tattoo tu tell me say enye obi e YouTube no si so awon dog enye tattoo de me de nea me mahunu na enye adwuma yi na me ye ɛna fine ma we be 50 sa level na enye rule no kra Jude on say be producer me started say me acti enchesa be producer me de Akabenezer ye adwuma be eba ho side no ba mpese me kyerɛ wo sɛ enye sɛ me ye producer ɛna me wo adwuma we mu ɛna nka me ye bibi foforo ana sɛ me nam fom baabi na obehu sɛ tattoo gu me ho ɛwɔ nea obedwena fra me ho the correct who so bi sha asomade a no wonnam basa baabi a ɛwɔ nea obedwena fra no you sɛ tattoo gu bi no wonnam baabi basa a ɛwɔ nea obedwena ɛdɛ afa no bɛɛ na ma adwuma ya bi yɛ nti no ya fa ne normal yehu ne sɛ o we de adwuma sei no wɔyɛ na wɛ wa wontwesini ne wa wonye producer ne wa wonye actor ne wa wonto stop papa bia no a wodi fi ne no ama wodi a wode wo se wa draw wo ho no e di adwen na wo pese adwen fa wo e na wo kopa adwuma wo ba bia ye mfa wo enam waka se mo wa twerɛtwerɛ wo ho no ye mfa wo nti sɛ wo ne wo ho bi te say okay me de me ye kra no na school time JHS time na me sua na me ye you na me benyina na me hu se saa de we na ni kwa se me ye my mistake wa abrabo mu pa na we wa wanyini na wo de wonwene saa adwen na wo de wani gye wo se wo be ya wuni adwuma bia no de na e bedwena fa ho the correct Jude eno no me de woni obi abedwena fa obi wo ho no ma ne fe so obeye me obi timi approach me oh me pese me ye tattoo no maka cho si jai e be durum le bi no be nu ho because me ene manu me ho but menya ya awie but Marcus yen ko this side yen hwe ne say odi pa de say me din ankasa no school near frame Macbeth Kusi but efie no e frame Mike na dodo na Marcus na die the woman ankasa no fiada ti dodo na Kofi dia de frame ya no ne dodo na nso ne mia no ti say Marcus ni de from unyini wahase na na unya side ni from efie on say Macbeth Kusi but okay. Macbeth Kusi no minua panyini bi no no na okra wo de Macbeth Kusi wo de yen to bet ne nkone ne yen fa Makusi no ne yen yi ai ne mfiri to ho on say wanya Marcus nti we ya na wo se wo fa I'm say hey I'm pow that is a we kra nya me nickname Marcus ne me rare name ye jim finfini yi ai ne free ho na ye me rare name no ano no wo free hefa me ankasa de pankro no ne wo me ma me nyini ye but me chi ankasa free maduma both side wa pano ma me side na me ma me side na ye maduma me papa ankasa ye hia obisi ase yeah o papa no ma me ba wo na ye panyina na se bi wo ho me papa side me na me ye panyini but me ma me side de me to so me yensa ye wuche na de modos wana me ka se me father side de me father side ye 5 me mother side ye 6 me nko homo for your family side ye me gina wan kasa wabrabo so apart from music adwuma wo ye adwuma foforo bi ka ho ana me ankasa me ba be remove me na me ye phone dealer ye two phones no enye ba ko bi ye koto ba ko na ye de sheda ankasa kra ti e ba bossa ewom e bia 500 pieces we ye na ne two phones go form ye ne ye de sa de ne ba ye two phones go form e de adoma to so bodon komi ma obi anya ne so ne de ye ewom ye ne ye de sa de ne ba nti no say aswa wo ka bi ache wo that man ye tufu go be na obi ayi bi no yeah ache be ba itimi car no to kra itimi pick up to ne ahwie go no obi a eyi bi
nti ebi hɔ na YouTube ne nso no yehu sɛ okay YouTube ne nso ti sei nti me bewura YouTube ne me deɛ na still na me da so ɛyɛ me phone business no but me bewura mu deɛ na producing no na me produce more na me produce Akabenezer chichiku mu ne si confirm mu ne 3940 omo adwuma na me na me ntwa sini na me di miska ene na ehima yeah entertainment. What you waiting for? Then Chabana Amo. And yet, hey, Aka, don't follow them. Jawa, what can you Me budget tower, yes, and I make a bomb and get house. Ha! Well, let on also book it and meet you. Plan me budget tower, Book it and meet you. Yay! You are who I am in here. Come on to more. Sister! Hey, I go, sister! Hey! Sister, black, you may catch me, Hey! Eba ne sɛ na wonya sa vision ne sɛ sini twafoɔ me yɛfo adwuma na mahu sɛ me nua no mutwa sini na me gyae adwuma na ma bedi akyire ebrebe na wonya sa idea no obi na kyerɛ wo ana sɛ ba ne sɛ ana sɛ ohu wɔn so mo yɛ na bɛ hyɛ wadwuma ba ne sɛ me nipa bi ɔno nso wom 925 ɔno na Sikafi TV ene dia na no we engineer na yɛ so yɛ sɔre ne nyina na yɛ so yɛ pɛsɛ yɛ bɔnwom enti yɛ kɔ studio o meni ne nyina na ti kroba akoso enti no da bi yɛ sɔre a wɔ studio enti ɔno mum ne di kai Sikafi no kyem sɛ kila adeɛ bi sei na ɛwɔ hɔ enti no ɛbɛyɛ a wopa yɛ dɛ yɛ bi to ɔkyerɛkyerɛ me na me hu sɛ oh na sɛ nyina entertainment ne yɛ dɛ yɛ ti me so me interested na me talk channel ni bi me tete channel no from scratch 1k and only Lovers TV and a 100+k yeah so be we mo what to more channels do say MCC no me Lovers TV there Akabenezer na me de ye adwuma wo and na me wo movie palace nso moral na me de ye adwuma wo and I'm on Netflix there. So you see me, I'm at Yesima Mikabi. Netflix there, and no one am yemi medjuma. And I'm work horror comedy in the father ankra and the year juma. Yeah. Okasa yin na wokase wona wode aka na wo sha se de omutwa aka de nko bia nim se sa camp na wo ho ade na wokaka sa camp no mo de aka ba ya na wokasa sem team no ho men kase me na me de ne ba once aka na team you know so build aka it now kasa team no ho ana me ka team ne ho but me beto ebinum wom nipa be 4 or 5 bia me beto wo mo wom but ye be kan ho be shemu ma em wo mo hu say yeso na neoma bi say ne yeso ye de ba attach ya obi akope ye de efiri yeso ye ho a enani ne obi a nso de ye na dwuma de ba de na wo ba company mu a utumi ye ya
obi ahunu say o ade we na wo be ye ya ye na ye follow up. On say me buy no. Me hu say Akabenezer you be a or a comedian. And a comedian no so my comedy na ya wade bi o he say wo dey attach comedian no ma emu yedu. Content ni nyina na akoye ye wo fie compound house, ye wo fie compound house. Ti me ba no. And I'm say no. Okay, what about say memfa bi costume bi a no ohye enhye no na memfa ne ntwa. Ti me na me started say me di ni twa no e soja ni me na me hye ni soja atare. Na soja atare no a check kakra de ba me kai mu kakra esema ntimi ana ati wahwefo de ache me. Me hye ni soja atare a ohun eye ewrama e wo street a wo dwa nanum. Na oshia chichikumu oshia obi nso a wo hye na enokra me ana metwa na me hye soja nika o ma me roro me because of say no we soja sa no we fake obi na ama na tare ne si wonsi na wo hyehye na wo de bed wo de be di nkwasem street ne so de be fa rama eti rama de na kochia ne papa na na ye boa e wo fie wonom to mo wo na sa chichikumu akonkonsafo e ko fre soja ni kro na wo de na tare ne ma no mba be che no wo honom discipline no. Enti ehọ no ekoi na akire me san tenase data na amanfo ehu se wo so me de costume hyehyehye no Satam na me kan o hya se no mo bo no e ma ways no ti wo ye kakran ka sa nyoma wo de na ekehye move no me bo ne ma life meduma keshe move fake life ono ne de ni fake let's say no no mu na yo yeah metima ka say because me time no na wo be ha me content na ne costume na me de be hye no me ye ne ne bo odin so me share no ajagraja atare e ma ajagraja be di atem but obi anim se me na me yes adwuma no Akabenezer wo sha ajagraja atare wo ye odifu a na oche anwamo me na me yes adwuma no Saturday na wo twa call lovers ni nyina wo lovers ni na community tintin na say therefore me nyama ani bia wo wosika sese ne nkyɛn na me sɛ na sese me pese me ba na me nya ade bia me hyi ma me na dwene aja braja nyamie ama mu wa be di bi kwaje be ba bio yeah ni nyina wo lovers ni I say mo na mo ka ho bio because they are okay there Satam no kwa na say movement no na me say na omunye saa o camp o debi na omo camp no na ye man no light say na wo ka no ne compound to but o hear me content am de ba na enye to full aka an shada amfa to location ni bla anya adwuma yeah man shada amfa to fo no fo a me hu say de no wo to am na me de ne ye adwuma ye rama better rama kra no wo hu say wo me channel ma na me de ne boss story enye comedy say to sa la no. Yeah. Marcus, how are you? Jude. What's it? You talk about so. Ewa. Marcus, I said me bisa say, "What worry na say in common in chum ye." How worry? Mawo. They say what did I plan it over can say? There be men planning. Me my 89. And I'm my second Solomon so no. Me yere no me yet 30. I didn't movie for what they were yere no say. Oh me fa me yere nsie. Some aka. Me say me were yere no 30. I didn't know one proud some of them proud. Sa na me de me nim plan. Why is our brand take aka ojina ho yi. Who ne yere nim plan. Jude empna de me nim plan. They say I'm pebi ma. Oh David. Me nuru sa because I need them plan a waste of money. Me ankasa no me nko me na manko na me manage. Me okay pa manage. E ma mani come ma no ho mo. And obi ba wa brabo mu oba na oba betete we na ase. Yeah, all my waste to sika kra no oba be waste time we energy.
obi wɔ hɔ a da bi nye usika na mepɛ but time no wo energy na wo pɛ no ɛno na wo de yɛ adwuma no ne yɛ mekyerɛ no wo time afa yɛ adwuma I don't manage omo say me wo matere ɛma nko a na so live wo wa wo nkyɛn ɔmo ne me net kama yɛte kama pa yɛte kama Marcus, you share this side. Now you're producer. Then about what you say for now, no, be acting. Acting ne deɛ mɛka sɛ director Afrane Ahuto TV ɛna ɔtwe me kyɛe paa already na Akabenezer mom me ɔmo yɛ madwuma ɔmo timi de me hyɛ me bi ɔmo sa yɛpɛ sɛ obi twa burger Bawo Afrane okesi ya Afrane ya do director for mura adwuma no ti na Akabenezer de metwetwa 1111 bi ba na Akabenezer no ɔmfa ne sɛ ko asɛ me madwuma bi ne yɛtwa yɛmpo obi no ɔnyɛ burger na sɛ wo ma kusu de wa osi gyina we yɛpo obi ɔyɛ burger wo na wo so twa burger no nti na yɛ burger live bi ɛna na ɔmo di metwa yɛ once bi ne yɛ de mafem baako but Afrane no ɔyɛ na adwene sɛ no ɔyɛ adwuma bia ɔhwɛ sɛ ne me structure ne sitie na obi obɛyɛ okunu obi obɛyɛ sei obi obɛyɛ burger no na ɛhɔ to wɔde me twa nkakra no na afei wɔde me twa no ɔhu sɛ no comment na ɛba na no ɔhye nti afei wɔsɔre a no osi me so anɔpa awie anwumre ɛtɔre bi ɔba kora na me dwane obetuma frɛ ma nɔpa Marcus madwuma no sei ne sei wo ka ho sɛ saa wo de mo nkɔmɛ ba ɔsi da bi me pese me no nyina kom come ba wo si da bi me ba fie tu ben se me wo no wa ba fie obetuma ba be tena ho ma sori na ma ne me ye be kona cast no nyina mura benis mu nyina wo ho na chese ma delay o mo ansa na no wo koso no me hu se me twi mu ta sa na wo pese wo de me nti afi me ni choice to onya frame me a me nka se won twen me kura no me di kan na me ko ade we tina na be so back okay meka ne say Akabenezer time no na ye omo die hyem twa wan bia we nse no omo sere na say ye nhye da nya ade ni ntine ye de ye gina kire yitimi kire ya adwene bet na omo sere nti ma me ye ma adwene se no menye bet enna ma Afrane ma me hu sa ade na me ye no ye se practice make a man perfect me ye no na afi me be master wa ade ni me hu se no ebi kura na me wiwi amani hwe camera me sa anyoma no na no mo sere ti Afrane ne ma me yade na me hu me right me wrong say you see cross camera you see na me hu ni nyina na me say wow na ye nko say yanya be hu pan se pan say na tie de na ye mfa mu nko ti afi na me so me de ma wo mo a fom ti me say akwa we de obi pressure me obi ti me hia me na wo ye papa panyu na ya na wuji mi sa no Africa me kura ma fere o say ma panyu ena na o say na me si sumbi mu de ma wo mo na say ba no di sem so de wicked no so am de be ma wo and ba say yin disappointing ma no de ne sa anyoma na me de be ma wo ntina mtimi sa akwa we de na ni abre ono no line is different cry sa but I say wo acting no say na make na from first day me who no me catch you say as me can be o catch them say the vibes ni steez na me di wo me de me dem different what say me hit because we can say now person be but I say we just simple na I say obi a wo acting that be na we good more na because me who ni say eduamu dada so me producer it was shy ntino gina kira ntino na afa enye ade bia edi bia ntina papa gina ma na ye ko sa na tie okay ono no de ne say odwene nkura no ho ono ne de ne say won fa wonyina yi a ne ho nto no me ko ne side no me wom ansa na chichiku ye de chichiku beto mi wom chichiku beto mi wom ko tu si konfin wom chichiku beto mi wom 39 na me ko tu no ba si konfin okra de chire no ono no ba nti si konfin beto chichiku na onfa wonsi ya ne ho nto no be kai so me ko timi frɛ me Marcus aya sɔre ahomache bompae
no ɔno no na yi wadwene wo ho afrɛ wo sɛ sɔre bɔ mpaeɛ enso no ye nipa no aya na tɔre bi aso ne ne ho na mmerɛ o wo fa matemate me bɔ mpaeɛ wo se fato ayi afa hour ne bɔ mpaeɛ se wo fa mate ye ka te ko na me kro na me nkro mu a me hwa akra no Vai wo fa ho me. ela me kokra beto ho wo ye mpae bɔfo o ka asɛm so kyerɛ wo ye koye adwuma tumi ka sɛ Marcus ye nja adwuma no ye meye no wɔkyina ba wo hu ni sɛ ye dey no ɔde ama wo sɛ so ɔde adwuma nto ɔfa me asɛ me pida me brɛ na me nya ntie na me nya de ye nya adwuma no sɛ wantie na no asɛm sɛ ye nya na wokɔyɛ a bibi betumi asi ai Ado wani ana. minim bet o kan ye ho o wani I say bet me hu ni se wa bɛyɛ mpae bɔfo am wo de na no ka etimi ye Tumi pem. ɛne obi a wo YouTube ye camp obi o producer bi a obi anim asɛm American o si Jude jai memfa bo no nkoto abama no so Jude bɛka sɛ o mi amabo mama memfa nto so o de beto so ade e bɛkye no na bi agbo no ebra nipa o bɛka kyerɛ sɛ mekan waso ɔde muntie ti saa na camp no tie Mama, hey! Stand up! Stand up, go! Inside, go! Go, back, go! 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 Come on! Stand up, 2, 3, 4, 8, over! Go! Come on! Hey, hey! Go back! Come on, go back! Hey! Hey! Go back! What's that? Who put it in our baby? Ah, now that you are young, me patrol, what say, Tomo. What are we showing? One name that to once. Listen, Akofanabo. Ah, say, you look at the bodyguard, some of your my Dumanya. Me patrol. Woman, wow, be just like that. Ah, one name you. Ya wo ya na say o pre anim ye minim ya wo pa hu ipa no Must go back. Hey, Go back. Hey, shut up. I said go back. Give me go back. Go back and yes, I'm a grip more pantan. Pass. Put me my pantai. Me patrol ba me ho. Come on. Share. I na won tell wasn't What no. dey can feel me sro. Masa. Yen Oh, that ma bin chere bi kuma bi. Ma wo so aba mura ho. Na de ntina. We started from Aka. Na fe na one tena ho na no ma act said your moye no. Na ho na wa shifted from there to mura ho. E de bentia. me ma mura ho mura de adwuma na ye aka ho no me di lie ni nya nuru me so na me ye obi a ye wo ye yonkofo producers ni bi o wa ono lie ni nuru me so kra ono nam set bia so me enuru me so a me hye me fie na mada but me fie na me hye na mada na me hu se no at least me so metimi di ai bibi said that afran kwad man ye adwuma comment na e ba na no odin ti metimi di ai bibi okay moro ye adwuma ne cast no ohia me ohia me enti so wafrɛ me a me nna fie e wo se me kɔ se takusempo akora na metimi di atofu e sanso na me so enuru me so no me channels ne dɔɔso no ne ya Akabenezer de ende wo ho de wo ho na e bi okay me so me twa bi gum no ene e wo se me so me di moral be because moral ono so what time What you say? what time but Akabenezer ho no ye dɔɔso nti ono ne channel da ho nti moral de obeye bi ma me na maye bia nti me ni mienu de meka se ye boaboa ye boaboa Adwuma we se wani unyo bia wa ben ho ana se wani dafoma untumi e kwebom sa Jude men kwaduru so da ne minimum an se nyame na de ma ba beduru ba bia ma de obedru wadru maduru no me kra times me wo fie na omo yes omo kwa mpaebo ana sese na omo ka se obi kɔ ba bia aya menye baabi ni betam I was o director for producer aha etino si e ka sese no minim ni se nyame na de ma ba asase so ono na me dan no se medidi o manumo
ebia Jude kura na abem adwuma ya enye nyame ne kan wakoma se frem adwuma ma me ya sɔre sɛ wɔbɛfrɛ m sɛ mmra ma adwuma nti nyame bɛtɛnyɛ bonsam anaasɛ dunsini anaa malam bi ɛna bɛka wo wakoma me deɛ menkɔ baabi nti menim sɛneɛ malam anaa dunsini bi aduru teɛ na menkɔ baabi ɛna me so no amanfo ka sɛ wɔ sɛ wopɛ godfather bi anaasɛ prophet bi so ɔne mekyɛ menya nkɔ baabi saa afe ne bi a mebɛpɛ ebi a prophet bi anaasɛ nyame nipa bi na mehu sɛ okay wei na ɛyɛ me godfather a ɔno nso wɔdi ma me nti afe na megu so hwɛm ba ɛsɛ mede firi me mmɔfra berɛm de bɛgyina ha deɛ menni sɛ makɔ sɔfo wei hɔ anaa makɔ malam wei hɔ but ɛyɛ dɛn na ɔmo hwɛ videos ne bi no ebinom nso ɛwɔ akyire koraa ɔmfrɛ wo baa wɔdi ma wo because wabɛpɛ w'asɛm unique bi ɔmo dɔm bɛyɛ wabɛhwɛ wo video because obi tumi frɛ wo ɛne man baako wɔ US Prophet Samuel Frimpong wotumi frɛ me na Marcus monhwɛ mo ho yie yɛ a mommɔ mpaeɛ monyi sɛ nti ɔno wodi ma yɛ paa ɛne anim owura a mo ne kampa Akabenezer mo ho nyinaa wɔyɛ obi a wodi ma yɛ nyinaa wɔfrɛfrɛ yi nyinaa maho sɛ yɛfrɛ wo ɛwɔ sɛ yɛkɔ but nsɛm wɔ hɔ anka ɛwɔ sɛ nka yɛtɔto adwene na yɛretwe ho nkɔmmɔ but megya mo akɔ no wo fans hwɛ wo wo last words asɛm bɛ na bɛka kyerɛ wo asɛm a mɛka kyerɛ mo sɛ ɔmo nkɔ so na ɔmo nhwɛ yɛ sɛ yɛ biribi na yɛ fom a ɔmo mfa nkyɛ fi sɛ yɛ nipa deɛ mfom so anyɛ dɛ mpa ho da ne mmɔ yɛ a ɔmo nhwɛ good side no na bad side no deɛ yɛserɛ wɔ mo sɛ ɔmo bɛka akyerɛ koraa ɛnyɛ harsh way ɔmo ho kwan ɔmo bɛfa so ɔmo bɛka akyerɛ ɔdom fi sɛ yɛyɛ ɔmo nuanom yɛyɛ ɔmo nam fofoɔ no yɛyɛ binom papa no yɛyɛ binom kunu nti ɔdom yɛso no yɛnya asoɔden yɛhu nko a yɛyɛ dɛ yɛtie yɛkan comment yɛsesa firi ho ɛma ɔmo mmerɛ yɛ da fi sɛ ɔmo nso ani gye nti na ama yɛ so yɛate asi mu a yɛyɛ sɛ wohwɛ sɛnea metie yɛ a na me ate na obi hwɛ sɛnea mesi joku bi a mesu na meti nsɛmɔne bi a ba wohyia me ɛna obi hyia me woyɛ simple saa obi hu kwan sɛ obi kapo watu kwan da na ntu kwan ɔho bet ade ne deɛ ɛyɛ adwuma no ho dɔ enti na ma robi ade bɛma obi a no ayɛ na ade na ayɛ dɛ ayɛ fɛ ti bi wɔ hɔ no ma do yɛyɛ YouTube deɛ yɛafa ne serious deɛ bɛyɛ hɔ no yɛde comic na fam na ayɛ sere because nipa hɔ a wɔsɛ wɔsere kakra da bia wontumi nka w'anim so sɛ ɛsɛ wo ha koraa no ɛbɛyiyi mark bebrebe ama ɔho ne yɛme kyerɛ no ama kusane deɛ ma ne nyɛ wawa adeɛ bia woyɛ bia yɛnka ho asɛm a wontumi mforo soro because woforo ne nipa ɛhwɛ wo nante ɛkɔ bɛka because ba woduru hɔ wie a ɔno ankasa bɛka sɛ ne wadu hɔ mpo koraa no ɔyɛ dɛn ɔyɛ de ya na ɔbɛka yɛ na ɔmo kasa obi tumi ka asɛm bi ba wonim wo personal ba asɛm ɔbɛka fa sɛ ɔno wato nsa mpo koraa didi bagus o channels no dodo ɛsɛ channels no ɛyɛ right now deɛ active no yɛ for Lovers TV GH ɛno deɛ yɛatra 100k a yɛagye yɛ silver ɛwɔ YouTube for hɔ ɛno deɛ mede Akabenezer na ɛyɛ adwuma wɔ mu ɛwɔ hɔ anam de mora afrɛ mu kakra but channels ankasa mehyɛ da de mora ankasa nso yɛ adwuma wɔ mu paa ɛyɛ movie palace ɛna channel a me ankasa me nso no medi mu akɔtene paa me nso me active more no ɛyɛ Netflix TV GH ɛna mesan wɔ horror comedy TV ɛno deɛ mede Fada Ankra ɔno deɛ ɔnkasa wayɛ no ho sɛ Charlie Chaplin no na saa channel no deɛ saa channels no me ana me run ne nyinaa ti asɛmɛ na bɛka kyerɛ mo sɛ mo nkɔ so nhwɛ wo asɛmɛ na bɛka busuafoɔ mo nkɔ so nhwɛ ɛnyɛ mo a yɛnyɛ obi a ɛyɛ mo na mama ayɛ obi sɛ yɛyɛ na mo anhwɛ a ɛbɛma yɛ so no ɛmma yi nkranhyɛ me yɛnkɔ so nyɛ adwuma no a yɛyɛ no nyɛ dɛ ɛmfa ma mo sɛ mohwɛ na comment ne ba na yɛ positive vibe yɛku yɛn ho yɛ ne mɔ sɛ yɛsu a yɛsu ne yie yɛgyimi a yɛbɛgyimi ne yɛyɛ serious a kai ɔboa ɔmpae bi ɛno koraa deɛ monka saa comment ne sɛ asɛ ɔacte te sɛ Benanya Kone Kwame Owusu ansa hwɛ ka sɛ ɔacte te sɛ Marcus ne wei adɛn ɛna yɛ Benanya Ko daabi Mr. Jude TV Marcus ɛbɛhyɛ da adi nkɔmmɔ mate ɛbɛhyɛ da akye wankɔ na ne yɛwɔ nsɛm so nti abusuafoɔ Marcus na menya no wɔ ha no nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ mene di because mopɛ sɛ mohu no ɛfa n'abrabɔ ɔna ma monahu n'abrabɔ sɛdeɛ ɔsitie no ebia me ne na nenam but aha no na emu aba sɛ ɛwɔ sɛ yɛdi nkɔmmɔ ɔno ti na yɛhwehwɛ nkɔmmɔ no nti sɛ ne ya na wohwɛ mɛsɛ sɛ subscribe channel fa notification bell to on some the next video bi atuma na wo nsa atumi aka medin adi Jude
Safo. Peace. Thanks for watching, and please don't forget to subscribe and share for more updates.